Ate hene. Medium so ni dim kasa kakra. Medium penfo ne ka o masem say me soja ma be hon kwem. Na asem so chiri ma dwen kakra. Asem be de chewadwen. So mo fun so se mo ma wura edin kofo ekiko ngo mo. Ohin papa this year. Ate hene, e fun so kase ba wo. Sisi mo nso my hehanyama wafa soko hwere no kwa. Urade ono anu kwasea na age ne dwan. Kwa na meka cho no asam no kra ye ntosa bi. Ti na meka sam chero. Me ye dehye. Me wo fa ene di ade okurum ha. Se me wo fa wu a me na me di ade. Wo wu a wo twum kosoro bafom untimi ni ade. We say me wo fa no be ware baabi. Ena wade awo ntu ye jaba nso ni ade wo ya mamre me na me wo fa asa betime di ade sa me nan ko se me kobi enso nam se me nim nyansa me twene me ho dwene me nkwa ho nti ma nko na wo wura wa ye kokoti chinchina atwan edi akire na wo ye bema se me owo na wawu no e me ya na baabi nso esa ya me de nana kwa na me ka kiro no Who say me masam de meka efrise ti say adom owura ni hoi adom be me dia efrise na me to adom me dono ana me hu say owura nso ayi wusi akwan e wo me ni adom ntem sisi a woni hoi die wana me na pra adom ho adom ye me dia odam abam odam kukum Mini obia empra dom ho. Nti owurade e ono anu fon so na akofa we nyina aba. Na nko se pani bi eka bibi kire no enso ye kan bi wanti ono anu maame mpo kan wanti me kan wanti me. Na ye wo se wunim nyansa chen obi a wo wiase. Anso wakohia nkwaje wo. Wuko na obasa asi so bi ma ifine de ko wo ya de bi abadwere ho mienu. Na say ena na dweme dwene ho samantimi andam sebi me ba kuruma yi na wonum na dawruma aso mu fefefe te se wade ese ya we de ma de we de jana na nsai atinga tie de meka no eto da ne menam ade bi wo ho a wo keka kwana ho se ho no makono ni ho a no watwa so ntem so wo ya de bi na wo sa de no manage ho a no ayro ho aye manage we a wo ye manage ho no watwa so ntem nim se ye nya yiye ntinka me wonne ho na anya yiye bisua be na ofrim wo bonton be sabi obi aso yiye hwe ho yiye agro na me ni wudi na wo fa ho yiye no hwe ho yiye ayiye be na onya na okurum ha wo de hye wu ana se ya yime no wo fa me se wo nuane me se na sema esi bibia to wani asem na to wo hwe mani ede ne da mani so bibi da mani so tabi na wo don kwade bi obebu be wow ne sai me na me de me hu no ye me mabisuani ena me se wo no wo no eye me de eye se wo wo so wo mane hawo wo ba ha mi su me twa adwajo me ti ni so atinga ana hwe yi wo no me hu me hu se da me se da sana me tie se na sana me tie Awada me papa ba, awada me bone ba. Ntene de hina ba. Etna me bone na ba. Isem te bitirima ye deme. Bitirima ye den a me huni pa. Titine nko asom yie. Enkomo na nanu bi di na anya me de. Sole na kofi. Atenga sole ma na moto. Nti ayi ne de na kam. Atenga. Atenga ko na yanko ba kuno so atenga me bone aba me tirimodin aba me hia nkomo bia na me friend say mai chi she na wie atenga so wen fian kwa me wan be denchi wuma ese hu akwa wona ba chem de benye me a me manya maye me se me maye na manya me ni hawo
ɛna abɛgyina na merɛ ho ɛno nso so ba bɛɛ no na kyerɛ sɛ ɛnka wɔ mmra na ɔne sa no mɛpere adom ho na ne deɛ nana mo timi yɛ m'ani gye agye wɔ me tirim na mede te wiase mu seesei no obi anim ntia Just continue. Whatever. She said, "Me could tell you, you don't seem to too much for why you're not mammy. No one knew. Me could tell you, much many so. You are young and you drew. Me papa could pay, ura. And I do run as every or couldn't say me. The pena, you're so free with you. You dear mayor, and you just said ever to me. As I said, come on, quack. Oh, my baby, so that I don't put my body in oh, I've been giving the conscience, sir. You wouldn't be the man that you might. Come on, to you. You read another way. I've been giving the conscience. Moya, you are. Najo. I could take her. Say, Pamuda, the dear Pussy, Fosa, not for the cheap Bermuda, not Babu, one meaning, not Sadan and Lava. And so that they come one, 18 years. You see, a cake, the view will be an anonymity. Academy say, with your tree. Yeah, I can't see the lady. You say, oh, my dream forward do more. I hear the crowd would be a good can and call. Himself by be a yadi. So, and coffee. I'm not the only way. You see, one more course. Another matter must own baby do the assessment very bad. Nah, or therefore, on thing come. One idea, Bren. I could hear a And then Najo. Enough for the more ya, Macudim. Himself of everybody say ya. Say, Capetram, once. Yeah. And for me to find it, Messiah Bay. Mamma Vine Matanenka. Yes, so you didn't continue. Good dear me, I'll be my soul. And then dear man, I'm out of drum that way. No. Oh, Bobo. I mean, I made me bonnet on my bath to Yazuka. My papa go pet him. or therefore. Peganza, Lintin, I am brother. Oh, was on the Zion. I want to to their good the agents will go for December 1 you go beside it will to one come a yet say, we free. I found an animal, sir. Yes, near Okushiam Bundum Pim. What would you call some consum pimpim and swear you? When I Timum Cassa. When I could anywhere, Nanamunina Casamafon. So say, when you had. I'm so going to me for be and see me. Na serose die pani dia dansi se beba owura chemi mu okwantifi Nana yere madama adwadwo ne hia
na ɛmmoa nso deɛ bɛnya si no ɛsi awie na sɛbi eburu sɛbi anyado na nanma bie mani ɛwɔ akɔneasa nyinaa so enti owura deɛ no deɛ biribi ne siiɛ ɛwɔ asɔneɛ yi so ɛnɛma mede hunuɛ na daabi o me kora ɛtwetwe masoboa kyerɛ sɛ ɛyɛ dɛn paa ne nti mugya owura ma ne kɔbi therefore ubebisa esase bebo busa so retie me a kanya ni se bidi so de dware bi no dabi wo yɛ ɔbaatan bidi ja kwante here Nina maka jase bidi jaro nina maka ora ya so brachie wetie me nana yere so pese me ni wabo enitia nana yere na sanka do na asifom kosi sɛ wona yɛ wo de hye wona yɛ wo ade wona sabi eburu sabi anya do betimi de ahoma bɔ yam asinkete asi enkete paase o mane nkɔ nana bekasa esanso baye fuso a ekaseti anna sanity no baby any ho na obate bi edu wo bicha de ba se konko sunra so ura endonko bebre na ɛwɔ hɔ yi ura bra men ko kyerɛ wade so bra na men ko kyerɛ wade hwade hwan yi ni ani nyina sisi hɔ saa ho yi egyina hɔ ma akofo a ɛkɔ akon no na de atɔ fam no ɛyɛ Awurade Sebo. Owo. Se bi nim die nti adwe. Wo ha ne. Ade enya se ewi. Won. Ade na mumi ensie ne ye hweso na. Ye ntu akontu esu se. Ye se ye mrewa. Wo ye den a ase ewi. Ye mpe me kwabe. Ja sere wo si kasasa. Ya da ma ade achi. Ya betra no ho ade asasa bio anu a se etwa tini kakra na etwa mawre kakra na ya se nwia ya wure kakra ya de kɔ ene ma de na nsa na mpa boy na ne de akɔ kire anu ano no ana o asma me kai me boa Rako ana o kasasa odi be ntina me bae ho bambo ntina me bae na sabe si entwen no okoi nyankoma de no aba wo se de odi aka onkona nko wo ade tina o kasasa entwe manu ko si bone se e ka me nkunu owu edi me bi se o so pa se ka me pre kwa ho fe am dia yi obi am di me hu ni se mu nyina nti ya moya anaka me na me dawo ya edika moteme ho sabre ade ya che ato isa ade esa dika motia asa wo ye preko ono si yo wura so ye tam ono ye nana bawo wo ye ni ko bi keke me ye preko wo ye preko me ye preko wo di nko aforo wo be ka me se je me ti wa he so we ma abo no wo de etu be mo matima na dabi so bi aka ho kwa adu be bo mi ama so bo na me kasa me be kasa ma fo no be kasa ma e de fa wonu sei wo ba wuta sa ni pata ta me pent kwa ate me ne manko ena me say aboa wo na me obeko wo de mitime wiu say ya ma me na to biem wate me be wiu anana me suro no nanya wo
nyama na mama dem sani sani that's one kana ho dia ye ni wa meeting ya baba yeah alright me baba love way me baba nia me baba jay me baba na me fa yire bajia Nana yire Hey! Yere kana wo. Dela nya sei. Hey! No pere nya kwa. Akona yengu. Wenyengu. ma weninye sawa hunu dia si sawa hunu onsa hunye na sa so de e kire se owura enkwansa abane mu biemu nananom mama meni mo enwu ase oh my god nana yire michugudi nokre na mejina nananom ti oh my god enye se wo ka chiche mehwe se ya makoma betomi yem ana nokre se nananom atie bisu nananom aye ka wakoma to yem wujina ha ana wa hu se ahonyi na sa asore wo twitwi e kire nananom ahomobra omo wo maye woni suadru nananom anim Nana mwasio. Nana mwase. Nana mwase. Mama manya kontonkro. Nana mwase. Nana yire. Mesrew. Ma wei enka me no mienu ntem. So betimi abobi amania na yewura. Na moment koye se jasi ana no ye ne pele ya. Wote dasi abrawa no ma ne kora so no. Na mum no. Sade de kro ni mu no. Enkonkon ho na me nso me nko me nkonwa kese anim na me nguso emfa mpa ebo nta wo nachi me ana me wogidie se beye yie na nso na me nim ba bia ensenkire ne be firi aba na nanom akasa bra sawate na nanom nka ho wise bibia nya de me ba himfi What? I'm not you almost yes. Yes. Ataje ene matedende. Ataje ene matedende. Ataje ene matedende. Ataje ene matedende. Ataje. Ye ataje ene matedende. Au nananum. Ye damasia ensado. Ye mwaya. Ensado. Anyway, dear, me and your bonnet. As an animal by Sema Kai Biano, Kodajun, who say no correct. I often saw. I sank a bibinia, the bleo. Aha, yeah. One mukra muka crow, krum hat. My yanisa, that's a bibi to me, and I send it to me. And the other can be a mammy. And I send me the me that was say. That's it. This is me that was. Son said, be anyone said you want a year yoda. Young from so, and no correct. Yeah, Obasa, in a rubber. So, oh, I don't say. Come some day, some minutes to him now. Hey. Minka. What's in a casa? I saw some be any known. And no correct. I send with the anchor. Oh, to me, your mammy, pa, the anchor, did be our venom.
de bia be nam o de sa asɛm na wo ka ai fo na kyɛ ne nto aso eno kre wo ka wia nana ase mo ka se mi se bonkum jani nifa eno kre ase de bia kwa himfie ana so ho so na mansa ho ai o zen kan be so me suma o mansa ho atinga o de ma se bunisi mansa yo ba bia mani je ne ho pa etumi da so da akura firi mpa so be pofom na sa me se me ya opa droni na e mansanti ana mhu sa se na o si pena media so bo ami ana me so mama onam baby asɛm no nyinaa no atinga se uti so kwa eti ben ti na wo kono eso kwa asɛm na wo bɛka kyerɛ me no anyanyam bia wodwe ho baako mienu ana ne prensa so na me kura obu mi sai sesai na asɛm ho ka wo ka kyerɛ me ɛkɔ wanu sɛ jasi hinu muya min ko dim prantem me ka oba ntama asɛm mawo na me kana ya mo mi nam yesa